Mr. Kusi Boafo. And ɛno a me de to hɔ no, you realize people were saying sɛ papa wei, hey, 2015, 2016 Otec FM, ɔno ara n'ani etie no de wɔsi kasaeɛ paa ma yɛtu aban paa. Ɛnɛ deɛ ɔnkasa biem, ɛdɛn na esi? Yɛne no bɛtwitwe nkɔmmɔ live on Nhyira 104.5. Jeff, wobɛtumi apick wei no na afei yɛde ɛno ɛkɔ. Interesting, interesting, interesting. Sɛ Ɔpanyin Kusi Boafo, Reverend, good morning. Fine morning, me. Biribi abɔkɔ? Nyame adom, bɔne bi ani. Madaroma, ɛyɛ ana wabɛn kakra ne yɛtumi ato nka yi. Ɛhɛn, ma me nsa nsa ti wei ni so ɛmma wo. Good, good, good. Sɛ wo ho yɛ? Nyame adom, ɛyɛ. Yɛde Nyankopɔn ase na wayɛ aberanteɛ paa o. Saa ɔho. Ai. Nso manyini o. Ai, but wayɛ aberanteɛ. Meda mo ase. Ɛyɛ Nyame, Nyame na ayɛ. Ɛyɛ te wo nka akyɛ ɛsɛ sɛ wowɔ sukuu no mu anaasɛ ɛsei woyɛ den? Oh, mɛtumi aka sɛ me ma retire voluntary retirement from Oh, okay, from academia. Public service, from academia. Sɛ na mesan yɛ project coordinator for World Bank for reforms in Ghana here, also for 7 years. And also Chief Executive Officer, Public Sector Reforms of Ghana, Office of the President, also for 7 years. Oh, nice, nice. Nti me deɛ, Ɛsɛ wogye wahome. Seesei, ɔhu sɛ yɛnyɛ ahome mmerɛko a wonwuiɛ. Wowu a na agye wahome. Once you are alive, once you are alive, wote aseɛ nko ara deɛ, wo mma, wo man, w'abusua ne w'adɔfoɔ wɔ hɔ. Nti ɛsɛ sɛ fotuo nyinaa woyɛ dɛn, wowɔ bi a wode ma wɔ mu. Yes, nana, nansan deɛ, me ara mepɛ opportunity sɛ mepɛ sɛ me study nneɛma bi na mete nneɛma bi ase paa. Wo study nneɛma? Me study nneɛma bi na mete aseɛ. Nneɛma bɛyɛ sa? Nneɛma bi te sɛ Ghanafoɔ yɛsu ne ɛban te sɛ Afe na abɛ study? Dabi, sɛ mepɛ sɛ mahu, but mepɛ sɛ mete aseɛ sɛ obi wɔ hɔ a ɔkɔ na ahu sɛ woyɛ yi a, ɔmfa ayi no mma wo papa. Ɔbɛyɛ te sɛ sɛbesɛbe akɔwensamfoɔ ne adwamammɔfoɔ akɔpi asɔre dɛm, wotiri anyɛ yie korɔ, ɔbɛka tongues. Wonhyɛ dɛ nhunu. Dabi, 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 ɛyɛ sɔfo ɛna me Nyame adom abusua ho yɛ nso sɛ bɛwɔ sɛ ne kunu kwase akora no ɛni bɛyɛ sɛ 5 5 hours. Baabi ofiri ba na ɔde bɔ tongues no. Ɔde ba na ɔde bɔ tongues no, wobɛka sɛ Yesu ba ɔne kan Pope Bible ma no. Interesting. Aye, nti nneɛma no bi wɔ hɔ a, but wosi fam na ade wo ho fra wɔ mo a na akɔtena baabi ne ɔmu di nkɔmmɔ a, wodeɛ yɛ din baabi wɔ koraa, mekɔtena hɔ a, ɔmu nim sɛ me Kusi Boafo na mete hɔ. Na wo observe. Na me observe na metie bi, metie paa, wobɛte aseɛ. Ne sɛ bɛyɛ 8, 9, 10 months yi deɛ, waba Ghanafoɔ mu ɛretietie ate nneɛma bi ase yi. Ɛyɛ more than that. Ebi a I 8, 9, 10, but me soso me deɛ, na me travel most of the time to my farms. Sɛ nyɛ no nko na na meyɛ, na mesan yɛ kua adwuma nso ka ho. Ah, nti yɛ ana bi wɔ hɔ a mekɔ kua, mekɔ afuo mu a, mɛtumi asisi nkuro so a na ɔma didi nkɔmmɔ a ansa na madu. Nti sɛ metu kaa ebi a 3 hours koraa na mennuru Asante Akyema Subua, because ɛsɛ megyinagyina kwan. Na ne nkurɔfoɔ di nkɔmmɔ. Na mehwɛ nsuo galamsey yi a wɔbobɔ odin, me a metumi kɔgyina hɔ hwɛ bi, busa, etie mu nsɛm ɛne ho nneɛma no nyinaa, problems a wɔn mu fesie. Me ne ahemfo bi hyia ahyia di nkɔmmɔ ɛde fa what is actually going on there. Nti wopɛ sɛ ohu pɛ, ɔsɛ ɔkɔ fam mebusa why NPP lost the election and what do we expect, what NDC promised Ghanaians and what do we expect from them and how are they delivering nneɛma no wɔn kan yɛ within the time framework a wɔn make saa promises no. Would they be able to deliver properly for Ghanaians within the time frame? Yeah, yɛbɛba hɔ, but let me talk to you from time a yɛte wo nka as Mr. Kusi Boafo. Nkurɔfoɔ dodoɔ naa ɛsɛ ɔkasa ma mu nya agyidie sɛ yɛsesa John Mahama ne yɛde Nana Akufo Addo ba a, nsesan bɛba, ɛfiri sɛ na obiara tie wo ne wɔ analysis no a, it appear sɛ na wowɔ adwene a yɛbɛtumi de aboa ama Ghana akɔ n'anim. Nti Yɛsa bɔ wo din sɛ bɛsom ɔman no koraa deɛ, with that mindset no deɛ, anka Ghana bɛtumi ayɛ under baabi a yɛde wahyɛ, especially public reform, because enim sɛ na public yi nneɛma ayɛ basabasa, sikadie basabasa, management, leadership problem. And so people say they are disappointed in you because you did not deliver. What be? Meda wɔn ase, na me nso so megye di sɛ obi a ohun deɛ meyɛ biara no, ɔbɛte m aseɛ sɛ me nso so me deɛ, ɛfiri sɛ me nso me deliver a lot more of what you are seeing in terms of technology, any ideas no, a lot more emanated from my office. Bebree firi hɔ baa. Sɛ digitalization no? Yes, by 2018 ne yà publish the direction that Ghana should go. Digitalization ɛyɛ pillar six. Wọ́n sọ te digitalization nyɛ 2018, wote ne nan ɛyi mu a na ɛba baa ne ayɛ ho documents egu hɔ. Makɔ Rwanda kɔ study systems ɛde aba. So wɔn sɛ DVLA, a lot of things change wɔ hɔ. Most of the things in terms of equipment a wɔn use no wɔ hɔ, wɔn printing deɛ, wɔn de bɛ capture data deɛ, wɔn de bɛyɛ wei mia na wɔn tutu kwan kɔ several countries so wɔn nkyerɛ me deɛ wɔn pɛ, and we procured for them, value for money procurement yà a wɔn ahu sɛ yes, proposals ɛkɔ World Bank, mia na metwerɛ yɛ sɛ mia na meyɛ yi wɔ hɔ. Proposal ɛbɛma yɛ ɛtumi asesa. Yɛnya asɛse sɛ wode wopɛ sɛ wopɛ sika na ade ayɛ, nti ɛsɛ wotwerɛ wei na mpɛ sɛ meyɛ, mehia sika sei, kwan sei ne yɛbɛfa so, time a mode bɛhu ni. Nti obi a wakɔ DVLA, wobɛhu sɛ kaa bi wɔ hɔ no koraa no a metɔ kaa ma wɔn bi wɔ hɔ no ma nneɛma bɛkɔ public sector reforms ɛne ade ne tetare ho so, mini van yi bi, Toyota, wobɛtumi ahu bi wɔ hɔ nom. Sɛ digitalization deɛ yɛyɛ nim a moma yɛte ase from NPP was Dr Bawumia na de baa. Yeah, definitely, yes, Dr Mahmood Bawumia. Yɛ deɛ, yɛ koko nhwɛsoɔ. Sɛ ɔbaa o 2018 deɛ, na ɔnyɛ n'adwen koraa sɛ ɔbaa ba. No, wayɛ n'adwen. Ɔno na ɔbɛsɛɛ the bigger picture of the issue na wowɔ ayi so te sɛ obi akɔtɔ asase ama wɔ na ɔsɛ mede bɛdua bankye, wo na wɔ ayi no to bi dua bankye. Nti na wo sɛ ɛfiri wo office anaasɛ so definitely. Mo mu hyia yɛ na ɔkan na mo mu project yɛ anaa mo yɛ? Overall government vision, ɛno ne yɛhwɛ so de yɛ appointment o. Kame mi kusi buafo nke appointment. Nti sɛ ɛni so adi. Yes. Okay. O ti aseɛ, overall educational direction nti na Dr Adutum ɛnso so baayɛ. O ti aseɛ, because president no ɛne ne vice no ehu adeɛ bi ɛwɔ wɔn mu mu a yɛbɛhia wɔn mo sɛ wɔn mmra ɛmɛboa. Mɛ maa nfa application akɔ Nana Addo Dankwa Akufo-Addo. Ɔmo na frɛ o sɛ? Wɔn na frɛ mi, yes. Sɛ nam deɛ mekyerɛ deɛ, meyɛ lecturer wɔ ha, ɛna woka sɛ na mekɔ tech na mekɔ kasa, nti mekɔɛ na wɔsi dwumadie wei yɛde ahyɛ wo nsa, na indeed yɛyɛ aha ne yɛbɛpɛ sika firi. Me study several countries, so many countries yɛ ɔmo ayɛ bi a ayɛ successful. Mekɔ Rwanda kɔsua deɛ, mekɔ Rwanda kɔhu yɛn nyinaa, including drones. Ɛno na muhu no wɔ Ghana ha no. I see. Nti wobɛkɔ, wobɛte sɛ yɛ akɔbɔ, mɛbrɛ wo tape bi ɛhɔ deɛ, mekɔɔ hɔ akyɛ na wobɛhu sɛdeɛ mesi hyehyɛɛ no. DVLA yi, ɔmo asuspend no yi ne adeade nyinaa yi no yà sɛ na meba no mu abɔ so sɛ ɔmo asuspend. Wote aseɛ, yɛwɔ system. Ahwɛ Ghana no, nipa na ɛyɛ adwuma no mmom no ɛcontribute to yɛ fɛ ɔmo aban adwumayɛfoɔ no. Wote aseɛ, ɛyɛ football team a, this is what I told the president, ɛyɛ football team a nka megu no ayɛ rebuilding te sɛ de Karim Zito yɛ Asante Kɔtɔkɔ. Mente ase, wobɛgu deɛn? Megu public sector no. Public sector sɛ bi a police ne ho aho anaasɛ public sector bɛn na? Public sector ni nyinaa na ɛɛba no, Ka bɛgu wɔn no. mo kura academic qualifications, professional qualification, but the mindset of a public sector worker ɛyɛ deɛ frɛ no self conceited. Wɔde bɛ serve no ho, wɔamfa amɛboa nipa no ɔte hɔ, nti da sika bɛpa yɛ, wote aseɛ, ɛna wɔbɛkɔ office no, wɔbɛkɔ ntɛm ti sɛ ɔbɛyɛ late so, wate me deɛ n'ase. Ɛda onim sɛ brown envelope bɛsu ɛda no na ɔbɛ attend to something. Obi tumi file tumi yera, wotua sika ne ehu ama ho. Public sector, wɔn ne hwan mu? Ebi yɛ hin? Public sector workers, wote aseɛ, ɛyɛ one, the government as a whole, including the government itself. Aban no. Parliament is part of the public sector. Wote aseɛ, all service agencies. Ghana Police ne hwan hwan, police, service ne military. Education service, health service, all of them fall under public sector. Ɛna apɛ sɛ nka agye agu no. Sɛ commercially set up government enterprises set up for commercial purposes, yà ɛno deɛ ɔnyɛ no ɔnfɛ mpɛmpa so ɔtɔ sɛ yà yɛfrɛ no SOEs, state owned enterprises a World Bank deɛ ani abere ho no ɛne IMF no so, ate aseɛ? Yeah. Ɛhɛn, ɛno no deɛ na ɛnka ho, but wɔn a yɛbɛtua wɔn ka firi controller deɛ, ka bɛgu no. Wɔn nyinaa fɔro nyɛ sɛ mɛka sɛ ɛnka mɛgu ayɛ rebuilding, mɛka sɛ mɛgu no a, nyɛ sɛ mɛgu no obi nya adwuma wɔ mu. Aha, nka bɛyɛ Wote nde. aseɛ? Nka wo bɛyɛ nde. Na kyerɛ sɛ ebi ɛnyɛ fit for the purpose. Ebi sɛn na wo wokɔɔ hɔ no kɔhu yɛ? Ebi a mehu yɛ ne sɛ nipa no bi wɔ hɔ a adwuma mu wɔ no, ebi kora ware nsa ɛyare. Mea mekɔ education service, police service, ehu sɛ obi awe nsa ma ne nan ase nyinaa taatae, ɔsɛ ɔyɛ teacher ni. Ɔyɛ obi adwuma. Obi wɔkɔ yi ne bɛrima no, wɔba no kora zip no wɔntumi antum na da so bea sɛ ɔde bɛwura kra so. Nkwadaa na kyɛn sɛ gyina hɔ, gyina hɔ, gyina hɔ na ɔmkɔ ɔmo te wɔn de wɔn nsa kyerɛ hɔ anda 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 anda. FM. Nhyira FM. Nhyira FM. Wɔ Ahafo area, mebɔ kuro no din a ɛbɛha adwen. Kyɛ sɛ ɔyare na ɔkyerɛ adeɛ. Ware nsa no asɛe no adwen de sɛ ebinom kɔ rehab. I see. Ebinom age no yɛn mo tetee so, tetee so, tetee so, tetee so no nkuroti koraa na national identification ba ne ani abere dendenden no, wɔn tetee so aa ma wotumi sɛ yes, problem ɛwɔ mu so ɔho. Ɛna ebinom nso ɛcarry terminal diseases. Ebi yɛ de ne bɛkɔ nti na nam wɔka DNA nom a ɛyɛ anam wɔbobɔ so no na yɛya akonnwa deɛ yɛfrɛ no family tree. Saa na na yɛba abɛuse Ghana ɛyi no nti na na akɔ hospital a yɛ introduce ɛyi advice na ɔbɔ so edin bebrebe no yɛ a wokɔ a wo file koraa yɛtim pick no wɔ hɔ. Nti sɛ ɔyare wɔ bi atamale koraa a, yɛ wokɔ Akra a, information no wɔ hɔ so. Yɛnim ate ase. dada. Eti yɛnim obiara family tree. Wowɔ ba a ɛbɛhyɛ wase etu ntumi nkɔ wo nkyɛn ɛma yɛsi yɛnim akɔraa no, yɛayɛ DNA no ɛde ahyɛ wo din ase. Nti me nua, sɛ ɔsan akɔfo ɔbaa bi wɔ baabi na sɛ be wosan ne ne wo a, akɔraa ne din bɛhyɛ he? Ɛbɛba abɛhyɛ wo deɛ no ase. Nti na wo register, ebusa wo several questions na da wo yere bɛmia ne sɛ efee na edin na ɛbɛba no, wo ne na wo mmiɛnsa a na mmienu abɛka ho na wabusa wo sɛ efiri he. Hey, Will you be able to answer? Na ne nyinaa ka reforms no ho. Ne nyinaa ka ho, me nua ne. Mo de DNA ba reforms no mu. Ah, na DNA ama a ɛbɛ dɛn na watrace family tree no ama wahu sɛ yareɛ wei na ɛwom? I Nti see. nti sɛ nipa no koraa yare sɛ ɔsɛ ɔyɛ aban adwuma, da bi ɔkɔ hospital, da bi ɔkɔ hospital, ɛyɛ sɛ mokɔ na mokɔhwɛ saa adeɛ no na mohwɛ ne history na ayi no, ebi koraa na yɛ terminal disease. Na sɛ ne nyinaa bɛkɔ computer no so. Ɛbɛkɔ so. Nti yɛsɛ yɛbɔ Nana Gyanto a, Gyantoa na Akusi ɔma Boafo. bia bɛyi apie. Ɛdi nyinaa bɛyi apue, baako koraa ni hɔ sɛ ɔbaa no ane no woyɛ ne nkasa akɔraa anyɛ ne papa no. Nti wote bi akuma sɛ woawo Akra a, yɛbɔ din na ɛbɛpie. Ɛbɛpie. Ɔma baako wɔ Akra a, ɛna ɛbɛboa o. Wo sɛ bɛboa. Sɛ nka ɛbɛboa na. Definitely yes. Na ɔbaa no nso so a w'ani abere a ɔde Nana Dwanto ahyɛ hɔ no ka ehunu sɛ ɔne ne nso so na enyinsɛn yɛ ɛte sɛ DNA no nso so bɛhyɛ o. Because de bia ɛyɛ a wɔn ba ha ma mefi ne ɔhema So mu ɔmo ba ta ha. bi de bia wobɛ sɛ bɛrima no sɛ ɛnyɛ ne ba ɛna ɔhwɛ no. Ɛna ɔhwɛ no. Please, sɛ yɛyɛ DNA now a, between 5 to 7% of marriages will collapse in Ghana. Mente aseɛ. DNA yɛgye tum sɛ ɛnyɛ compulsory ansa na wayɛ Ghanaian ne yɛn nyinaa yɛgye obi ɛnyɛ ne ma a, wote aseɛ? Awareɛ bɛgu. Awareɛ bɛyɛ 5 to 7%. Ɛbɛgu. Ɛbɛtumi agu. Nkɔfoɔ hwɛ nkɔfoɔ ma. Especially first borns no ɛne wɔn a wɔn agya wɔn mu atutututu akwan no. Yesu. Yà ne ɛyɛ yi no a ɛne biribi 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 a obi wɔn nyinsɛn na ɔde ahyɛw ɔyɛ sei na ɔde ahyɛw. Na sɛ bia bɔga kɔ bɛyɛ 5 years na bia waba baako. Waba baako na wasan akɔ na waba ba na ate afa so, nti wɔn fɛ nyɛ hwee sɛ footballers bi kura wɔn ho kyerɛ wɔn nansa mu huhu yi ni ase ate aseɛ ɛdeɛ na ɛkɔfa baa. Nti ɛno yɛ part of the, but yɛ implement yɛ. O so, oh, ɛno no deɛ, nti na meme ka sɛ ɛno no bɛhia very strong public orientations. Sɛ it has to be compulsory. Yes, it has to be But that's a good thing anyway. Ɛbɛboa That obiara. is a good thing. Ɛno nso under your sector no na wopɛ sɛ ɛbɛba. Ɛwɔ sɛ yɛyɛ ɛwɔ na nneɛma bebree ti DVLA, wokɔ wɔ equipment no wɔ hɔ, nti wokɔ na ayɛ obi bia ntɛm a passport office, wokɔ na woyɛ obi bia ntɛm a, wode aseɛ, wobɛhu sɛ yɛgyaa nneɛma hɔ. Meba no, machines no a ne yɛbɛyɛ no, wode aseɛ, ɛyɛ sɛ ɛhia yɛbɛyɛ chip embedded no. Nkurɔfoɔ bi, to be frank, machine no wɔn nkɔfa ma no, wɔn kɔyɛ no nwanwa ne ade ade, nti bi twa contract no straight away. Ne sɛ nkɔ yɛn pɛ ah, you based on that attorney general's advice. Oh, okay. Bitwa mu sɛ me deɛ, me ma mo nfa machine wei mbrɛ Ghana. But you are talking about We put DVLA. the money, we put the money there, US$2 million. Yɛsan de call back ɛkɔma World Bank, ɛde sika no kɔtɔ, wote aseɛ, Central Bank of Ghana. Na sɛ ɔma yɛnya so mfasoɔ. Ah, 2 million no, yɛntwɛn the next government a ɔbɛba na ɔn utilize money no. Nti yɛ mumu sɛ Okudzeto ɛna na okohu yɛ n'ani agye n'ani ade ade. Na sɛ mogyɛ wogyɛ sika wɔ hɔ I left ɛma a, aban I left a lot of money. Sɛ ɔmo mfa nyɛ saa. Yɛmfɛ nto hɔ awaiting me sɛ yɛpo yɛ yɛ ma contract no a yɛkɔto aba, it could be 50-50. I'm a true Ghanaian, a true patriot. Anka wobɛtumi adi ama deɛ ɛbɛsi asi. Oh, definitely. Ɛneɛ ɛdi na ade bɛtɔ kraman so na ade abaabɔ ntirimu deɛ, sɛ nka bebree. Baase daabi. Dabi, dabi, dabi. Me yɛ auditor, san yɛ chartered accountant by profession. I see. Ɛnso so nti mi nim saa nneɛma ne nyinaa. Anka wobɛtumi afa kwan bi so adi, but ɔsɛ wonni. Oh, me principle ne deɛ mi. Because deɛ meteɛ ne sɛ wonya sika, wadi sika, nti na wamia ano a wontumi nkasa no. Ni mi nya sika. Ayɛ Me sɛ ba mi de Uber na ebesi. Wodi sika. Tɔtɔ ba n sɛ mɛ nya Uber. Aye. Uber na mi de ba. Ah, So bɛyɛ sɛ wodi sika. Me na me surrender aban cars about 2 months before the election. Deɛ atete ne sɛ ɛsɛ wodi sika ɛna ayɛ corrupt. Mi nwi obi ɛbi bia na nka mi yɛ corrupt asɛ nka mi ne na yɛn deɛ tete na nka wɔn na nka esi edi kan akyi no. Ɔm sɛ wode reform no ɛyɛ wo ho yie. Reform sɛ de yɛ ho deɛ, yɛde yɛ ho yie sɛ me na me tu kwan a me de nsesa ba, me ama ntu kwan, me refund wɔn sika ma wɔn tua ho interest, number of days a sika ne baa me hɔ nom a biribi nti ma ntumi ankɔ, ɛsan tua de ma aban. Receipts ne wɔ ha sisi a. Really? Ɛda mo bɛnya taa mo bɛyɛ me kura ne nyinaa wɔ ha, o ti aseɛ. Wokɔ agedeɛ bɛka no saa de ma aban. Yeah, definitely to go back. Me negotiate esave aban no more than $3 to 4 million. Adeɛ bie ni hɔ a World Bank koraa a approve. Me ne wɔn mo tena ase ɛkɔpɛ experts ba ɛtena ase for renegotiations. Really? Ɛsan ne wɔn tena ase ɛtete so adwuma korɔ no a ɛtete so. Na de ntino wanka because watena ase a deɛ yɛtea ne wawie sika reforms no, ɔde nya sika. Mr Kusi Boafo ntumi nkasa na n'ano afo nti. Na dabi, ohwɛ, me yɛ adwuma koko, me obi ɛhwɛsoni ɛmfa cocoa bags a onyaayɛ ɛntena dwabase ɛne nsadwa ase enwa n'anum afuo no ni hɔ no, so okay, you give to your bosses. Me nyɛ obi a me wɔ panin a me respect panin. I don't take anything out from my leader. Me nyɛ nipa a me showcase me ho saa. Ne so over 100 wobɛma ho sɛn public reform no? Public sector reform in terms of foundation, what actually created the problems a biribi ɛkɔ ɛyi ɛyɛ COVID no a ebetwitwa mu a na wɔ sɛ restructure budget and a whole lot of things to save Ghana. Nti reforms no yɛ suspended no, bɛɛ sɛ activities ni bi wɔ hɔ a yɛ delay no over a year, awaiting the outcome of COVID ɛne ho nneɛma no, yɛ san resume yɛ. Nti period no anka wɔ sɛ yɛde yɛ no, it turned out to be about 2.5 years. Oh, and okay. 2 because of COVID related matters. All right. Nti me deɛ, sɛ me yɛ teacher ni, sometimes I don't mark myself, but metumi aka sɛ me perform very well. Yeah, obi anim sɛ me perform very very well. Me maa no catch up with ɛyi ɔn sɛ wei ɛma right ne ade ɔn sɛ contract a me maa Price Water out ɛyɛ ɛyɛ no so ɔhun ɛno yɛ gender action plan yɛ a yɛde bɛ empower ɛmaa ne nyinaa. Me yɛ the next thing a nanka me kɔ soɔ yɛ no ɛyi na me yɛ kwan ɛne Professional indemnity insurance for roads in Ghana, especially major major roads no, sɛ nka Kumasi to Accra, Kumasi to Tamale, ɛna ebi Asunyane, Kumasi to Obuasi, Cape Coast kwan no so Cape no. Coast, then maybe Accra to Takoradi, Cape Coast, maybe Accra to Ho, then maybe Accra to Koforidua no. Ka wɔsi ɛma saa road no nyinaa professional insurance. Nti na da bia wote fofo so sɔɔla na ɛda so hyɛ mu several years na road no ɛda so te Ghana budget mu. Nso ne ɛnyɛ yi. How much is your money in terms of road construction? How much do you have? How much na allocate sɛ yɛde bɛyɛ akwan? Esua. Amount no so a ɛnso yɛbɛsesa road no agu mu aa na wonte aseɛ ne yɛde aba yɛ nkurɔfoɔ tiri mu kesenenee, yɛbɛyi mi kwan, yɛbɛyi mi kwan, nti pressure aba a yɛde asɔ no wowɔ hɔ sɔsɔsɔsɔ de yɛgya no hɔ na hwetehwete sam ne nsuo asan abɛtɔ asɛe no ne asan awɔdo biem ti kwan baako nko a yɛawɔdo no bɛyɛ four times for the past 15 years. Because sika ni hɔ. Sika ni hɔ nom a, sika ni hɔ deɛ, ɔbɛtumi ayɛ no na waka kyerɛ company na ɛbɛyɛ ne sɛ kɔgye professional insurance to back the road construction, sɛ road yi a wobɛyɛ yi ɛyɛ between 20 to 30 years. Ɛho repairs yɛbɛbɛ bia, insurance company no ɛna ɛbɛba abɛyɛ, ɛnyɛ government biem so atumi deɛ n'ase. Wow, that's great. Nti ɛyɛ saa a, nkakra road kìɛ yɛ yɛ ka 30 years yɛtwam ɛno bi na Dr Kwame Nkrumah yɛ Tema motorway no. Nti na nka ɛyɛ sɛ bɛyɛ priority ɛyi a ɛsɛte examples ma yɛn. Na ɛnyɛ sɛ pothole bi asi nti wo company na ɛbɛyɛ. Insurance company no a wowɔtua pre contractor de premium nama no ɛna ɛbɛyɛ saa adeɛ no, wate aseɛ? Nti na sɛ contractor bɛyɛ ne yɛ, insurance nso bɛhwɛ sɛ wayɛ road ne yie. What should have gone to contractor no anaasɛ contractor no ɛbɛgye ɛde atua insurance no usually become contract padding, ntwa mu mu kwa na nkurɔfoɔ akyɛ di. This is the problem we are going through. Nti nka ɛnyɛ aban asɛm yɛ sɛ yɛkwan na sɛ aban mɛhwɛ. Nka major major roads Obi no na ɛwɔ sɛ deɛ ɛyɛ. Nka yɛde ahyɛ nkurɔfoɔ nsa, wote aseɛ? Makɔhwɛ kwan no bi kɔ Trinidad and Tobago a ebi wɔ hɔ, UK kurom wɔ bi, nti nka police yi patrol kwan no, device wɔ hɔ, ɛna insurance company no nyɛ aban mpo na atɔ, insurance company no nso apartner police security agencies, nti wɔn patrol kwan no na eridi road no ma wɔn ɛpeke ma wɔn computer sɛ aha ɛbɛsɛe, tokuro bi ada ha, nti ne yɛsɛ aburukyiri ɛkwan da hɔ a baabi paa yɛ yaa ne yɛyɛ ɛyɛ insurance company na ɛyɛ. System ne wɔ hɔ. System no wɔ hɔ, nti mo bɛhu ara ne sɛ nnɛ obi ɛmfa ha, obi ɛmfa ha, yɛbɛyɛ maintenance, nti wontumi nhu pothole for more than a month. Nti aban woda a woda because Woda a wonim sɛ obi woda. yɛ saa issue no. Kaban ate ne nsa firi major roads ho for the past 20, 25 years ni. But mo antumi anyɛ because of time. Definitely yes, but I'm still pushing sɛ wɔ sɛ yɛyɛ saa adeɛ no, ɛnte sɛ ada biara Kumasi Accra road ɛbɛda hɔ, Kumasi Sunyani road, Takoradi Accra road ɛbɛda hɔ, fofo sosɔla soso nso tutamale bɔga soso nso bɛdeda hɔ ansa na nketenkete kasa mmerɛ deɛ nka deɛ aban deɛ yɛ abɛn ka drip yi abɛn no kɛ concentrate wɔ rural areas ne adeade ɛne ɛyi so ɔho kasa mmerɛ koraa no nkemfuom kwan ne tractor kwan ɛne de ade baabi yɛde food staffs ba. Ɛna ɛna ka aban. Drip ɛ ɛ ɛyɛ hɔ adwuma ɛne kuro nketenkete Nti nka no mu obɛnya sika pavement. Kakra no nka obɛtumi de ayɛ. Wa save dadadadadadada. I agree with you. This is a perfect. I'm an engineer, but I'm engineering way. Saa. I think it's a very perfect. Ɛnti na America sɛ mahada kɔ study professional indemnity insurance for road construction. But I think sɛ saa adwene wei nyinaa bureaucrats no wɔn bɛ limit o, because aban system yɛn ne ne sɛ na nka pɛ sɛ ɔreform yi because ɔde ɛno ba. Na reform so na meka sɛ aban no korɛ ka ho bi, aban no korɛ hia major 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 reforms. Ɔsɛ ogu wɔn adwene na ahyehyɛ Parliament foforɔ. requires major major reforms. Sɛ minister no wɔkasa sɛ wote ebi nti na abɔ omi din wɔka sɛ eyi no, parliament requires a very huge reform. Ɛyɛ asɛm o. Wote aseɛ? Because obi kura deɛ yɛde no akɔtena hɔ no woma na yi bi a Wɔnyɛ authority anaasɛ wɔni in-depth knowledge on any discipline bi a obetumi ama professional advice. Anaa wɔyɛ professional koraa, politics ni nti obeduru hɔ no na afei wabɛyɛ political animal. Na professionally, wobɛtumi akasa kyerɛ finance ni nanom tee sɛ yɛn nuanom bi ka sɛ, "Oh, debt restructuring na nfa hwee ammerɛ yɛn ɛne ade ade ne wei." Nam sɛ, hwɛ, Ato Forson, doctor, you are a professional. Speak like a professional. Mimi Kusi Boafo, wontumi nkasa amfa hwee ammerɛ yɛn. Mentumi nka 100% NDC anyɛ hu. There are things they did well. Even what they are currently, there are things they are doing well. Ɔma show intentions to do better anaasɛ ɔmo bɛyɛ ne yie. But there are things nso so a wɔn nyɛ ne yie. This is how you speak from a professional angle. And not politics. Dabi, politics deɛ, yɛbɛtɔ yi ɛmmoa yɛ because problem na yɛte ho no ɛso o. All right. Ghana problems so paa. Ebi ɛnɛ no ɛnyɛ enough for me. Bi a Oh, yeah, mɛgo to but other subsequently, area. no problem. Subsequently. Ah, yɛbɛdi nkɔmmɔ. Saa o. Yɛbɛdi nkɔmmɔ bebree. Sɛ ɛne yɛ part one. Ah, Because okay. yɛafew, ɛne yɛ Sɛ part one. Idea no idea no go well with you. Aye, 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 aye. Part one bɛba, part two bɛba, part three part bɛba. three bɛba. Aye, part four Ɛnna ɔwɔ bɛba. asɛm bɔ do kɔ. Maybe yɛde nneɛma kakra toto bi a ɛbɛba so. Deɛ nti na NPP lose yɛ? NPP lost elections, one, na party no internal wrangling, party mu wantwiwantwi no ɛha yɛn. Two, a lot of indiscipline ɛbɛn mu, control of the entire party structure na ayɛ sɛ party structure no ahoɔden na ɛde bɛ control. The government must fear the party structure. Ɛkyerɛ sɛn? Ɛyɛ sɛ aban no a wɔwɔ so no a wofiri party no mu baayɛ no, ɛwɔ sɛ saa aban no otumi tea wo ka sɛ, "Ei," wote aseɛ? Party no ɛtumi ka kyerɛ sɛ, "Ei, aha nyɛ." Gyae. Gyae, aha yɛ kɔ. Wote aseɛ? Nti aban no na party no na ɛhwɛ akyire. Nti wobɛtena mu a na woyɛ appointment no nyinaa wie a, nnipa no bi wɔ hɔ a bi akora akɔ kwan mu, wonim deɛ wɔfire. Ebi a obi ne wɔfa asea, ebi a obi ne ba, obi a obi ne nuanom, ebi a wei na ɔde n'aba. Wote aseɛ? Nti kwan koraa yɛfa so fɛ nipa ɛma ne ba politics, mma ne bɛyɛ politics paa no, aseɛ ne sɛn? Portfolio bɛn na okura? Deɛ na ɔde baayɛ? Wote aseɛ? Yes, na ɔte adeɛ no koraa a wɔrebɛyɛ no koraa aseɛ yie anaa? Wate me deɛ no ase? Na ɛnte saa wɔ NPP mu ana? Ɛte saa de na meka sɛ no ka ho nti na mema number of ɛyi no so ɔho internal wrangling na nyɛ because of the top party hierarchy na wɔ sɛ tumi control certain character, nneɛma bi a ɛbɛ mu, ebi adi enya da. Dr Buzi a nom pɛn so yɛ ɔmo ba yɛ a ɔmo kɔkɔ kɔkɔ yɛ Victor Owusu mo pɛn so, ebi di yɛ nya ɛma NPP nom internal wrangling, wei yɛ sei, wei yɛ sei, ɛkɔfɛ nsɛm baae so. Ate me deɛ n'ase? Ɛma party no emu kyekyɛɛ, ɛma ebi kɔdii UNC ansa na Popular Front Party and then UNC no nso so ɛyi ba convention ɛyɛ kirim paa wuli ana ɛba. Woka Popular Front ne UNC deɛ ɛbɔ mu a, ebi ti Dr Hilla Limann, wote aseɛ? Ɔmo kyɛ mu nti na ɛkɔfa. Ɔmo kyɛ mu na ɛkɔfa saa, and NPP lost the election terribly. Ɛna yɛdididi mu a, ɛna ɔba nso so a 2008 similar circumstances ɛbae. Alan Nana Addo factor, wei num yɛ sei, wei num yɛ sei. Ɛno nso so NPP also lost the election also terribly. Wate deɛ mekyerɛ no ase? Ɛna ɛsan ne nenam mu a, afei yɛsan nso so aba yi yɛ a yɛbaa mu a 2004 na party no yɛ koraa no yɛ lose election no long ago. Ɛ 2024 deɛ no? Ah, Honourable Kennedy Agyapong wɔka kyerɛ m sɛ NPP lost the election when wonni ne voice no. Ah, 2022 o sɛ 2021? Sɛ yɛto no 2024. Nti ɔka sɛ we lost the election 2 years ago, ɛnyɛ saa? Yeah. Simply because woanyɛ unity a wotumi nwin ne election. There is no way party a ɛyɛ ɛni unity yɛ a matim maka wom, nkurɔfoɔ take entrenched decision na mokɔto aba. Ɛyɛ sɛ munya absolute unity 2.5 years or 2 years clear. Well before the general election. Na ade na monim sɛ na unity ni hɔ nso na mo push a candidate sɛ ntoma no wɔbrɛ a monim sɛ internally no nneɛma nkɔ yi, ɛnso yet na NPP gu so ka sɛ mobɛ break eight whilst you know sɛ unity No, ni. Definitely, sɛ woka saa elections deɛ, sɛ yɛ fortune, anything at all can happen. Wote aseɛ aha, anything at all can happen. Ɔn sɛ NDC foɔ kora wɔn ani yɛ no, they were surprised that they have won the elections. They were surprised. If, yeah, they were surprised because ne ebi yɛ, even though economic factors ɛka ho yɛ a amoa NPP, because saa time no countries ɛkokɔ IMF nyinaa no so, ate aseɛ, ɛne adeade a because of COVID no high ma unemployment ne saa nneɛma baaye, business activities kɔ fam, higher taxes, stringent measures to rebuild the economy, sacrifices ɛbɛn mu, job layoffs baa Ghana deɛ ebi ama. O ti aseɛ, miami table hu sɛ ansa na Ghana bɛ survive no, na about 15% of Ghanaians workers must go during COVID period. Anyɛ adwuma because ne hu aba hɔ so sɛ nipa ho hia na nipa yi mu wɔkɔ tena fie wanhwɛ obi na abansan bɔ ɔka to protect human being. Woyɛ saa ne nyinaa no, wobɛ run into excesses ɔba, nti ɛmɛma wanya economic upheaval, problems aba, currency no ntumi nyɛ stable, ɛna wei nya yi ne yɛbrɛ mu mmɔ, nti ne opposition no anya field day. COVID really contributed about 30% of NDC victory, and our internal wrangling nso so contribute to a nti yɛbɛkɔ no deɛ na about abɛbɔ so, nti mu yɛ ayi kakraa bi a na mo a mo internal problems no ɛde yɛnto aba ɛbɛ mu a na ɛno nso so akɔyɛ sɛ ɛbɛha. Nti yɛkɔ no three parties but two yɛ ɛyi ɛna na yɛ very strong, NPP, NDC. Baako bi wɔ hɔ yɛfrɛ no party a yɛnto aba o tom. Yɛnto aba. Ae, na ɛno etia NPP more. Wɔn ne yɛn nkɔto aba na ne wɔ more of Ashanti Region ɛne Bono Ahafo no ti na Bono wote sɛ yɛ lose a lot of seats. Greater Accra na ɛwɔ hɔ, part of Eastern Region nso so survive. Yɛn nkɔto aba no koraa. Ɛnɔɔfo deɛ yɛ lose bebree, yɛn nkɔto aba no koraa voters but nso but ɛna meka sɛ but you can see visibly good but projects. That signal no was there. The point is that signal of yɛn nkɔto aba deɛ nana, because woyɛ expert, you are a researcher. There were a lot of researcher na ɛkyerɛ sɛ Ghana foɔ say the country was moving towards the wrong direction. Saa signal no amba even one year before 2024. It was 2 years. It was very consistent. Eduruma bi kura NCC yɛ bi, CDD yɛ bi, Global Info Analytics yɛ bi, EIU yɛ bi, Fin Solutions yɛ bi. It was very clear, and yet na mo a mo nkurɔfoɔ no ka sɛ, oh, ɛmfa still na mo bɛ win. Is it that sɛ na afei deɛ mo as yɛka sɛ elite krakyefoɔ party, afei na yɛde krakyesɛm no ebe mu a mo mpɛ sɛ mo agye atum sɛ this is the direction na etumi areform ama ebi a Ghanafoɔ hu mmɔbɔ anaasɛ den? Okay, maame nka njɔ sɛ globally until 2020 21 na researcher no nso so no wosan kɔ read wɔn mu ayi a esuo sɛ Ghana ekɔ yie before COVID no, na there is no way sɛ NPP ɛmɔ no ho mmɔden wɔwuro ne social interventions ɛne adeade aba, growth wa restore ɛkɔ 7%, quite significant. Wɔde major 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 nneɛma ba, free education, whatever, wɔn mu nyinaa ba so, ate aseɛ, drones yi saa mmerɛ yɛ introduce technology nom ne adeade ɛɛba system no. Afei na nneɛma mu ɛyɛ kama so ɔho ama arrears, nurses a wɔn abɔ toa a ne yɛmfa wɔn mu adwuma, aban ahwɛaseɛ ɛɛfa wɔn mu, including teachers, na afei kwan mu yɛ smooth, wote aseɛ. Nti deɛ na ebetwa abayera ho ma mu, COVID devastated close to GDP equivalent to four times the size of African GDP globally. Ɛbɛsɛe no, wote aseɛ, 75 to 80% of incumbents lost elections. Yɛ a yɛtoo no 2020, 21, 22, 23, 24, wɔn lose because of COVID kora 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 kora. Mene wo kasa yi n'anu yi Gabon Sunday yɛ wɔ lose election. Wote aseɛ, n'anu yɛ yi mo Paul Biya mo oluman no ɔkɔ. Wɔn ato atia no. Cameroon. So ate aseɛ, elections. Malawi, wɔn nso so alose election. Madagascar nso deɛ, wɔn ne yɛ pere World Cup no. Mate sɛ mo DJ bi ano ɛte sɛ deɛ wɔn nso yɛ studio adwuma yi, Rajolina aha, wɔn nso so wɔadwane akɔtena Gyama France yɛ a wɔn take over the country. Wate aseɛ, eti nneɛma bi ahyɛ aseɛ nso ɛredevelop biem so ɛwɔ ebia saa mmerɛ yi ne adeade ɛwɔ baabi. Nti saa mmerɛ yi no, wote aseɛ, situation no nso so a ɛreba no na it may not be different from what is happening in Ghana. Nti wowɔ opposition a, all that you need to do ne sɛ wobɛnya unity, wobɛnya nkabom kɛseɛ. Na deɛ wode deɛ ɛrekɔ so yi, wogye di sɛ unity bɛtumi aba? Because, for example, Bawumia nkurɔfoɔ didi Ken atɛm, Ken nkurɔfoɔ didi wei atɛm, wei toto ma no aborɔ afa ha, wei afa ha. Do you honestly feel sɛ deɛ ɔmu yɛ, unity bɛtumi aba? Party deɛ, disunity bɛ ɛbɛ mu a, ɛtumi gu koraa. Wote aseɛ? Ae, ɛtumi ba koraa. Deɛ maa Paul Biya bɛtena so kyɛɛyɛ no, wote aseɛ, sɛ Cameroon na Amadu Ahadwo na ɛyɛ president, ɛna Paul Biya yɛ ne vice president. Amadu Ahadwo akyiri firi Kano nom ne Nigeria nom ne Mali nom type hɔ no, Niger. Na wɔn firi sɛ Fulani ni a wabɛnya sika wɔ hɔ bɛdɛma ɔna nantwie boro ɔtwe ho nwen, ɛna ɔde aba abɛyɛ president Cameroon. Nti ɛwɔ sɛ wɔn yi no. Nti deɛ wɔn kɔyɛɛ, Amadu Ahadwo kɔ hospital, wɔn kɔyɛ no na wɔn akɔyɛ fake report. Paul Biya ame ayɛ ebi a wa walose no, nti mɛtumi aka na wame ayɛ saa deɛ no. Yɛsɛ Amadu Ahadwo yare, wɔn nso constitution no nso kyerɛ sɛ sɛ ɔyare a, ada sɛ yɛbɛkɔ general elections anaasɛ wobɛ hand over to your vice. Vice. Ɛna wɔn kɔka sɛ ɛnea hand over to your vice. Amadu Ahadwo yɛ ɛyi no saa four times ne nyinaa yɛ sɛ ɔyare, ahwɛ obewu before the election. Saa mmerɛ no nso na nneɛma nkɔ yie na Paul Biya nim sɛ yɛto aba no a, Social Democratic Party ɛyɛ opposition no bɛba power. Ɛna ɔyɛɛ ya na yɛyii de firi hɔ, ɛna ɔbaeɛ, ɛna kyerɛ sɛ Amadu Ahadwo saa akɔhwehwɛ ne yadeɛ mu a yɛsɛ ɔnyare, nti nka ɔsan aba, ɛna ɔmo pam no na ɔkɔtena ne kurom. Wate aseɛ? Yɛafɔ so na ma no ayare. Yɛafɔ so na ma no ayare. Social Democratic Party ɛnso so baayɛ a wɔn bɛyere wɔn mo ho no, ɛhɔ no English French, English French, English French na wɔn nso mu kɔkyekyɛɛyɛ. Ɛyɛ wei te sɛ ha yia yia deɛ ɛyɛ yɛ yia o, ɛne Ɛwɔ ade Cameroon ade hɔ no. Aa, te sɛ deɛ wɔka, ɛyɛ wei, ɛyɛ wei camp, ɛyɛ wei camp, ɛyɛ wei camp, ɛna wɔn nso mu kyekyɛ basaa. Wɔn nya first ɛyi na wɔn de ɛyi kɔɛ no, wɔn nya bɛyɛ 36% ɛkɔ 37. Wɔn baa ɛnura deɛ yɛ wɔn to yɛ yi, wɔ aba 3%. Baako no nso so abreak ne ho deɛ no, ɔka wɔn no akɔte Cameroon Movement for Democracy, ɛde awin ne election no a yɛfrɛ no Isa Tchiroma ne wawin ne election no asat ɛnora. Ɛde ɛyɛ Amerika sɛ wɔn bobɔ wie yɛ wɔn na aba. Social Democratic Party no ayɛ fotofotofoto, 3% yɛ a parliament koraa, I think they scored zero. Ɛyɛ Paul Biya mu party no? Ɛnyɛ Paul Biya. Paul Biya no deɛ, deɛ ɔmo ba kakra. Ɔmo ba kakra. Na opposition no a na yɛ very strong during Amadu Ahadjo's Ah, that time no, no. yɛ disunity esi mu no. Ah, I ɛno see. Paul Biya wɛke yaa ma emu break. Okay, I see, I see. Ɛma wɔn yɛ no French English, French English, French Na English. sɛ hɔ no akɔyɛ te sɛ ɛnɛ CPP no. Akɔyɛ sɛ ɛnɛ CPP no. Asɛe. But wɔn ti firi frɛ English speaking section of Cameroon no, Bamenda no, ɛna na ayifoɔ no bi kɔbɔ wura mu, English French speaking foɔ no. Oh. Ɛna wɔn yɛ emu akyekyɛ. I Nti see. ɛnɛ no opposition n'afa no wɔ hɔ. Eti sɛ ɔhwɛ mu a, mímí Kusi Boafo de deɛ, ɔntumi nfa unity ma, we shouldn't waste our time on that person. Ɛwɔ mo candidate no? Yes, ɛnti sɛ ayɛ win election mpo, me life with this unity, my whole lifetime I may not see NPP in power, even in this unity with this deɛ mi hu yi deɛ. Number one, mɛtie wɔn akyɛ. Number one, Ken camp ɛne Dr Mahmood Bawumia camp, Honourable Adutum camp, Honourable Brian camp, Miami Engineer. Akwabena Japan ɛnso so camp. Mɛtietie wɔn mo a. O, wanya time akyi mu? Wɔn deɛ, mɛtie, mɛhwɛ wɔn script, how they wɔn kasa ne nyinaa. Mɛtwea bɛtena ase edi wura language analyzer. Mewɔ language analyzer wɔ hɔ, ɛkyerɛ me fa sɛdeɛ computer yi esi so yi, wɔn nso yɛ kasa ɛbobɔ n'ani na ma ɔbɛ fit language analyzer. Oh, wowie na ɔba a, wobɛhu foul languages. Ah, Na more red like flag more ya like no. content analysis and Yes, research. na de ama wo sɛ aha yɛ 40, aha yɛ 40. I see. Nti yɛn hyɛ aseɛ mfiri Dr. Bawumia. Dr. Mahmood Bawumia himself may not be a problem. Ne followers no ama wɔn asɛe n'ataadeɛ no, wɔn tete anwea yam. Dr. Bawumia. Yes, and you end up defending more of his followers than even defending doctor himself. Ɛkyerɛ sɛ? Ɛkyerɛ sɛ saa mmiri no, wɔn a edi n'akyi no bi ka saa no, anyɛ me dɛ, mimi Kusi Boafo. Wote aseɛ, yɛnkɔ ayeforɔ ɛmfa prako ɛnni akyi. Hey. Ɔbɛyɛ w'ataadeɛ mu fi. De wo de upper cut o. Nhyira FM. O sɛ yɛnkɔ de. Yɛnkɔ ayeforɔ mfa prako ɛnni akyi. I've said it several times. Ɛnna yɛnkɔyɛ chop bar ɛmfɛ mmɛn baabi a yɛsi agyanan ɛdan. Yɛ akane a yɛyi bɔmba no, yɛsi bɔmba. Ɛsɛ nkwan ne tu no na Wɔde wei nso tu. Na nwansena nyinaa ne bɔmba no nyinaa tu afra. Hwan na bɛtɔ? Wobɛbɔ ka. Nhyira FM. Bawumia problem. Yɛtwa fufuo sii hɔ a na nwansena huri atenam. Fei na wobɛbusa sɛ na yɛtɔp ha deɛ, aha deɛ, anaasɛ ofiri tɔrɛtere so na ɛba. Yɛ nwansena po bi han. Bawumia problem no. Ɛhɔ bi wɔ hɔ, ebi wɔ kɛn so so hɔ. Saa. Na wɔn yɛ so entrenched sɛ it may be difficult to reunite them after the elections. Ken ne Bawumiafoɔ no. Ɛyɛ very, it may be some of them bɛyɛ ɛbɛtena ase koraa a wɔn mɛ join ne koraa, and those no wɔn sɛ wɔn bɛ join no, wɔn bɛ join ne no korɔkorɔ de join. Unity ɛbɛyɛ den. Na yɛhia unity. Wɔn sɛ unity chairman a ɔkɔ yɛ ne ɛgye chairman ntim so ɔka ho asɛm. Yɛ maame nso so firi ma wɔn nso so firi ma ɔpare nso so aka ho asɛm bi ɛde afa unity ho. A lot more samia kukunom mema kasa de afa unity ho. Wɔnyɛ unity a, Yesu sɛ bonsam no ne bonsam koraa ɛndivide no ho ɛne ne ho mfɛ nyɛ dɛn ɛnsi ani. Bonsam koraa mo yɛ united. Yes, Satan is a united force Ah, that's deep. against Christ and his followers. Abɛɛfoɔ no nyinaa ka bom. Mpanyinfoɔ nyinaa ka bom sɛ nti ne yɛsɛ wɔ bɛwu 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 bɛwufoɔ hene bɛwu na wɔn nka bom a nka wɔn si hene esi hema. Ɛyɛ one cause. Ɛyɛ one, yes. To destroy, to steal. To destroy. Nti ɛno nti na akorɔmfoɔ nyinaa no kɔ bɛnkorɔ. Wate sɛ akorɔmfoɔ wɔn ɛkɔ ɛkɔbɔ korɔ no a, wɔn ahwɛ ase yɛ tututuo bɔ wɔn ne bɔ no deɛ, wɔn nya unity na wɔn wie a ne kyɛ ne ntɔkwa ba. Ɛnam no. Aa, ne kyɛ bɛyie ne kyɛ no ɛna mi yɛ kyi obie. Nti Ken ne Bawumia problem. Ɛhɔnom ne wɔ hɔ, wɔn no pɛ sɛ ebi obi deɛ obi akeka keka bi a ɔyɛ Ken ne Bawumia, wɔn akeka keka bi ɛna mo ahwɛ mu a, obi wɔ hɔnom deɛ a ebi ɛbɛtena hɔ akyɛ, wote aseɛ, but obi wɔ hɔ mo nso a Bawumia ayɛ changes kakra, nti more or less no he is speaking more to his people a ɛyɛ ne immediate ɛyi no a wɔn di n'akyi no, wote aseɛ, to become very circumstantial in all the discussions na wɔn present wɔn message yie na wɔn nya akasa. Nti even within ɛhɔ ano nso no, wahyɛ ase etu wɔn fo dendendendendenden, but what about the larger electorate a wɔn adi kan ateɛ no, wote aseɛ? Asɛm na Nti Yesu asɛe Kristo dada. Yesu Kristo bɛba no ɛna wakɔ sɛ Roman father ɛmu wɔ su na wɔn hyɛ aseɛ nka wɔn ka so ana na Pentecost sɔfo sɔfo mi nie o bɔ ma su na ma te sɛ Yesu tɔtɔrɔ bɛ nto n'ahyɛ. Wote aseɛ? Na woba ayi nso a Mr. D yɛ no, mede Honourable Adutwum ka ho. So far mehu too much of any ayi, me spot only one, but ɛno koraa no maybe ɛnyɛ ayi bi a me a meka kyerɛ no sɛ honestly it could have been packaged different way te sɛ deɛ ebinom deɛ mekeka kyerɛ wɔn. Ɛyɛ Dr. Adutwum. Yes, it could have been packaged and explained very well, only fundamentals no. Ɔno no deɛ no na yɛ economy n sɛ Dr. Mahmood Bawumia ka sɛ yɛ pa kyɛw ɛna ɔno bɛka sɛ ɛyi no, but oni time nti hɔ no yɛnka koraa. Ade sɛ wonya time na wo lay the foundation. to discuss. Wonim media person kora wo interview wɔ. Kyɛ bi ɔmo bɛtumi atwist no. Ɔbɛtwist no, nti pɛ foundation no na build the premises. Yɛkyerɛ sɛ yɛbɔ yɛ ho mmɔden, wacover COVID nsɛm aba before COVID, how the economy was moving, what happened in education, road construction, health and a lot of things, ɛne innovation ne nneɛma a ɛbɛbɛ bebaayɛ, ɛne saa nneɛma no nyinaa no, na wafa ne nyinaa na wode aba. Wote aseɛ? Na waka sɔ so sɛ bɛrima bɛyɛ bi no a mɛyɛ ne nyinaa. Rome was not built in a day. So more of deductive reasoning. You must dwell more. Wɔyɛ communicator. But me ne ne hyia, I told him that maka kyerɛ no. Nka woyɛ ne sa nka nkurɔfoɔ Ɔnyɛ ne bɛte saa. aseɛ. Ɔn build di the ntia. promises yɛ ne media man biara ɛnkasa. Lay the foundation first. Na wate aseɛ. Yes, wɔn no bi kura wɔn ni foundation no, obetum bi fum na afei wɔde destroy o. Ɛno na nka ɛyɛ aha adwen. Ɛno no na nka ɛyɛ aha adwen, but maybe wa starting ne nkurɔfoɔ no explain na mehwɛ the repercussion of aftermath. Ɛno nso menhunu wɔ red flag no mu. Red too. flag. It means sɛ they are doing well, nti sɛ generally ne communication ne yɛ wote aseɛ. Honourable Brian nso so deɛ ɔka Brian, bi sa. Ɛno nso so wakyɛgye no. Me nua Kwabena Japan nso so deɛ no, generally it is also good. Yɛ a me nso so mahu sɛ hɔ nom nso. Nti mete wase a, it appears sɛ Ken ne Bawumia red flags no dɔɔso kyɛn other Wɔn mu candidates. followers no hɔ na problem no wɔ tom. Wonte aseɛ a meka But nkyerɛ. is it not possible mo na moyɛ mpanyinfoɔ a mokyerɛ adeɛ a motete yɛ wo yɛ ka kyerɛ sɛ panyin tena ase na nnanka yɛ awie na wanka ho hwɛ de bɛka ho? Definitely, yɛde wobɛka ho sɛ akwaraa no wokɔ fie bi mu ne yɛtwe wii mimimi wɔ mu a, mpanimfoɔ no ne hunu nom ansa. Wɔn fa ase bi na ne we nsa, wanya ne baabi kɔ. Ɛna mekɔ, ɛnam si Kwadwo nsa nyɛ o, yɛanom. Wɔte wɔfa me nam de me nsa bɛɛ wiase mebɛtoo mu na me nuanom me bra wɔfa nom mpanimfoɔ sɛne wɔ mu nim nom. Wo nana wonim nom a na mohwɛ ɛyɛ a menim nom sene me nti na wobɛtu me foɔ magye champion. Ɛka mobaayɛ a mebaayɛ a monwe serɛ, mewe serɛ, modi fufuo sɛ medi fufuo mesia. Ɔbɛto yɛ. Ɔbɛtɔe nti wokɔ na wiifoɔ na baabi nso so ɔbɛtena na wɔn edi w'akyi no nso so no ɛyɛ define wo character. I see. Yes. They represent you. Ɔnhwɛ yi a wɔn de bɛhyɛ wo. Ɛne ɛwɔ Romero di Oko concept, ɛno no nso yɛ Italian political philosophy. Okay, mpatro yɛ friend sɛ ne yɛn twerɛ. Romero di Oko. Okay, mewi a na ade akyerɛ me. Yes. I'm interested. Ɔse sɛn? Romero di Oko, Caesar Borgia, ɔno na ɛbɛyɛ Pope Alexander. Ah, okay. Ne ba bi ne yɛfrɛ no Romero di Oko. Na okodi nsɛmɔne wɔ Siena sɛ mmerɛ Pope no na na ɛhwehwɛhwehwɛ hɔ no, na ɔsoma Romero di Oko. Ɔno na na ɔma no kɔdi sɛ nsɛmɔne no ma no na ɔno akeep ne din intact. So as Henry Kissinger, wote aseɛ, ɔno nso so na ɔwɔ Louis Howe, ɔno nso so na na ɛyɛ ne secretary media. Ah, obi bɛ sɛ ragamuffin nom ne India media yi ne nyɛ ɔna ɛma no kɔyɛ na Kissinger remain, reputation remains intact. Tɛmu wɔn hu sɛ sɛ Kissinger na na edi sɛ edwuma wei nyinaa no na sɛ ɛtwam na akyɛ. Kissinger survive several, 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 including the invasion of the Bay of Pigs ɛwɔ Cuba, including Richard Nixon's impeachment. Or survival several things o ti aseɛ. Presidency bebree, the only president a wɔanyusu Kissinger ɛyɛ, in fact, later on obeyi issue no 100 days time na oyi issue no, owu yɛ na nka yɛ Donald Trump. Ɛna nka no ɔsɛ wɔn pɛ no, but akyire yi a ohun sɛ China, Iraq ayi no, o ti aseɛ, ɛna ɔfrɛ Kissinger na Kissinger sɛ, "I'm too old," na wɔ ɛna ɔsɛ kɔ yɛn mu de ne tena plane mu ne wheelchair mu ɔkɔ baa ya 108 times. Ɛna Kissinger ewu yɛ, ɔno na ɛfrɛ president a ne ho po ɛwɔ wiase, statesman extraordinary. Ɛna deɛ nko ana na ɔyɛ? Ɔwɔ the charisma. Okay, ɛnumonyam wɔ hɔ. Yes, o ti aseɛ, ɔhold the crowd. Otumi twe dɔm. Yes, and that is what NPP we also need now as both party chairman and also as a candidate. Ɛsɛ ohun kura no a n'anim dua etumi push you. Saa. Eti ɛsɛ sɛ timi epush nsɛm bi back. Sɛ mi mi di wo dwanto akyi sɛ wo na yɛ candidate na mi kusi buafo ebi akwatantea sɛ mi di wo akyi a, Ɛwɔ sɛ asɛm bi wɔ hɔ a mebɛka a, wo ho hu. Ɛwɔ sɛ push me ntɛntɛm sɛ, hɛ, firi hɔ, wonuru hɔ, ɛnka asɛm wei. Ɛwɔ sɛ w'anim dua ne wo demeanor ne w'ayi no ɛtumi yɛ tea abaa even though you are not holding a stick. Leadership. Yes, saa na ɛteɛ. Nti na teacher ni bi, eh, yɛ teacher wei ne ba teacherfoɔ bi a ɛwɔ bi sɛ nkwadaa no kasa ye ye ye, yɛbɔ teacher ni bi din a, wobɛti ye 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 steady. Din. Na class hɔ din, yɛde ebe ntira. Ne din kɛkɛ. Ne din kɛkɛ, onye mpie yɛ mpo, yɛsɛ na obɛba school. Ɛte sɛ aka sɛ teacher na afi, yɛwɔ adoro baa, ɛnɛ wɔbɛba. Obiara bɛkɔ school, 6:30 ni ɛwɔ school mu. Obi a mpɛ ne ho asɛm. Dabi, obɛgu amaa. Wobɔ bɔɔl penalty koraa, bɔ football wosɛ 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 bɔɔl no koraa, obɛtwa amaa. Half time no, na wabɔ mmaa ansa na wakɔbɔ second half. Ɛno ɛfa ne ho bɛyi. O sɛ sɛ woanya bɔɔl paa na wogyina so na wotwetwe na wotwetwe, wɔde discipline ba area. Aye. Nti hwan na ebetumi de discipline abɛ NPP? Definitely, deɛ meka ne sɛ yɛmpɛ unifier, obi a ne ho ni asɛm. Wɔn mu nhwɛm candidates no wɔ hɔ. Me deɛ no na maka akyerɛ wɔn no, ma lay foundation bɛɛ. Maka akyerɛ wɔn sɛ nneɛma wei ɛne ɛde wei ɛna wei ɛne wei ɛne wei ɛne wei. NPP cannot win election with a party that is not intact. NPP cannot win an election. Nti hwan na ebetumi aboa? NPP definitely, maka kyerɛ wɔn nyinaa sɛ wɔn nyinaa no deɛ, they are all NPP members. As I sit now, deɛ bɔnne ni ne ho papapaa menim pa a wɔn de ne ba a, ebi a ɛbɛboa wɔn a nka betumi aboa party no a menim, based on me Kusi Boafo menim. Ɛne leadership ne ne anim ne leadership ne command ayi no no. Mu nyinaa ne sɛ one, when it comes to party chairman, Boakye Agyarko wɔ hɔ. When it comes to presidential candidate, Adutwum stand tall. When it comes to wɔn a ne followers ɛnni nsɛmɔni bebree. I see. Nti chairmanship no, wo analyse a, Boakye Agyarko ɛwɔ saa clout He no has the crowd and command. He is miles, miles, a miles obetumi ahead. Aboa party no. Yes, the way I see it. Yes, maybe ɛna the presidential no nso deɛ ne ho ni asɛm deɛ bebree. Ne ho ni asɛm bebree as we speak today is Dr. Adutwum. Ne din baako na ɛka ho yɛ. Dr. Yaw Osei Adutwum. Yaw Osei Adutwum, ɔno na ne ho ni asɛm wo bebree. Analyse yɛ no. Ya opull unity a, ɔbɛyɛ more successful asene ɛyi, because as at now mehuehu guidelines a unity ebetumi aba ama the entangling elements no a ɛwɔ mu no so, obi a waka kyerɛ obi sɛ ɔkorɔmfo, yɛto aba no wie yaa na wɔanya a, na wakɔ no hɔ sɛ akoa no a dwanto ani ɛno a nam sɛ wɔ korɔmfo, ɛnɛ wɔnyɛ korɔmfoɔ biem, who will take you serious? Ɛne ɛkɛn ne bawumiafo nso ɔma kasa paa nso o. Ɛnti na kasa we, if you have nothing to say, don't say it, don't say it at all. Okay, I see. Ah, nti na ase yɛ amakyɛ no. By that time na mi ne nneɛma bi ɛka because wɔn hwɛ a mɛka asɛe no. Wate aseɛ? Okay. Na I believe say I'm well poised to say a lot. Obi wɔ hɔ nom a prɛko n'ano so papaapa, nso osi bɔɔl aso a n'aduane bi ano ɔfa. Ɔwɔ deɛ ɔfa. Ɛwɔ deɛ ɔfa, wote aseɛ? Wɔwɔ korɔmfo sɛ deɛ nea wase abɔ so ɔwɔ dware a nkɔtwe mfiri adwaeɛ, wote aseɛ? Biara wɔ ne limit. Ae, wonim nsa nom sɛ deɛ na woyɛ ɔboro daeɛ a ɛda wase bɛwuo mu ani nna hɔ. Kɔ so kɔ bere a wahwɛ a wobɛgu wo ho anim ase. Ɛda ɛbɛkɔ ahɛforɔ, hyɛ white shirt. Me berɛ a bi ne yɛyɛ maame ayie na masisi wɔ mo nsa yɛyɛ wieɛ no, ɛbaa no abɔka me berɛ a ɛkwan adam nam sɛ di ɛkwan. Nti yɛwɔ one minute, mibusa biem, wogyina so based on the analysis sɛ NPP chairmanship de betumi aboa ma n'ayɛ akɔ no, among all of them, Boakye Agyarko bɛboa? Boakye Agyarko bɛboa. Presidential aspirant no nso deɛ, Bawumia, Ken ne other places no deɛ, ne ho nni asɛm bebree no, Adutwum betumi aboa? Up to this time, time na bɔ sɛn, 9:33 ana? Yeah. I'm speaking, Adutwum will be better. Motɔn na ɛbɛboa. Sɛ nnɛ ɛnnɛ na wɔn decide there, it should be Adutwum. Ɔno ebi a subsequently minim deɛ bɛba. But kakra wo as an expert. Deɛ maa yɛ de abɛpem no. Na ɔmo bɛtie. Sɛ yɛtuu fo, me me deɛ yɛ afotuo na mede ama wɔ, ɛna deɛ mahu na maka. Nothing will change my mind up to this time until sɛ mahu Biribi sɛ asesa. remarkable changes aba. Yɛ a wɔn a demonstrate, ɛnyɛ maafo kɛkɛ. Wote aseɛ? So much has been said. Ɛte sɛ ɔbaa ne bɛrima awarefoɔ ntɔkwa. Wama wo kunu adagya ada agyi, ɔbaa adagya da agyi. Bɛrima no wosi ne ho ni hɔ. Hey, woyɛ bɛrima, kɛi, one round, one round bɛrima, 10 minutes bɛrima, pure pure bɛrima. Wokura wodɔ brada, yɛka mmarima nti wowo ka ho. Afei deɛ ɛbaayɛ a, wo ne n'aka bɔ mu a moato abatam kɛ mmiɛ nkɔe, na obi busa no sɛ, na nyɛ bɛrima wei na ase ne ho ne no. So, ne ho no ayɛ yie. Yɛmfiw. Obi emfi asɛm deɛ ebɛfiri w'ano aba, ɛyɛ kɔɔto asɛm ne yɛafa Bible mu koraa no, deɛ ebɛfiri w'ano aba, yɛfa ne yɛde to hɔ sɛ tim na akyire deɛ ɔbɛka ɛnɛ sɛ nka Judas no mu nyinaa sakra yɛ akyire ɛkɔsii deɛ bɛɛ so sɛ still a wɔn hyɛ wɔn akɔmfoɔ no so, ate aseɛ, sɛ deɛ ka wasakyerɛ adeɛ a yɛmfɛ nhyɛ wo, wote aseɛ? Nti deɛ mɛsrɛ NPP ni sɛ unity ne deɛ yɛbɛhia until sɛ yɛbɛnya nkabɔ mu. Nsɛm no a yɛka no ara na NDC ekoletie oduru so, wɔn nso wɔ voice analyzer no bi so, wɔn kora na mɛmɛ ni bere voice analyzer ho, wɔn wɔ bi. Nti deɛ mo ka ne nyinaa, wɔn kye ne saa yɛ mo mu safɛ sofo akye no mu keka bom. Wɔn mo keka ne nyinaa bɔ mu a, wɔn mo bɔ no koko ase, bɔ no baabiara ma obiara tie bi. Wɔn no na wɔn de yɛ campaign, wote aseɛ? Adeɛ biara yɛ negative on NPP, it is there for them to show. Mi ama kɔto akura bi a ɛwɔ Poku kurom area hɔ, wote aseɛ? Aha yɛ a wode Fred akyi ɛna kɔ gyina wɔ hɔ, wɔn asɔ generator. Akura a ɛdan yɛ si hɔ yɛ bɛyɛ 6, ɛyɛ akoko no wɔn dɔ eyi TV ɛwɔ hɔnom a generator esi soɔ. Mikohwɛ bi a koko boɔ ɛhyehyɛ ewiase boɔ ɛne wei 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 Wɔn de wei yɛ propaganda. Wɔn yɛ wie yaa na wɔn de galamsey sɛ ha yɛ ebetu galamsey na wɔn akɔtam wɔn si wuntumi na gold mahu gold da mu mehwɛ bi na wɔn ata akɔfa wuntumi video. Ti nneɛma na wɔn de na abɛto so. NPP yɛyɛ naa no, ɛna Na ɔmo wɔn use yi. asesa obi wɔn nso so a adeɛ bi di ne tiri mu da mu wia. Ɛdin. Ɛden ankasa sɛ obɛyi ɛde afiri mu, wote aseɛ? 10 Na da no kɔ seconds, ɛfutu ade bɛma Ghanafoɔ. 10 seconds, afutu am de bɛma Ghanafoɔ generally is about galamsey. Galamsey, gold na ɛwɔ hɔ seesei ɛni wɔ yɛn because yɛni technology a yɛdi bɛtuo, wote aseɛ? Yeah. Ɛne yɛka sɛ because ɔyɛ nananom na ɛni wɔ wɔn mu no, me nua sɛ ɔmu gya yi tuo. Nsuo a ɛwɔ Ghana yɛ 233. Emu 218 yɛasɛe no galamsey. Nti nana mu yi bie na mehwɛ no so ɔho seesei politicians no nyinaa no, wɔn mu nyinaa ni abere, wɔn de wɔn ano na ɛbɛ fɔrefɔre ɛne ɛyi wɔn de ka no, wɔn de eyusu ɛde ba power. Obi a ɔde galamsey yɛ power ɛne ade ade no, because most of them, they are political financiers. Most of the galamseyers are financing politics. Wɔn no ne taxi driver a wɔyɛ sɛ esima nneɛma no de kɔ politics mu na ɛte hɔ no, wosi wɔn kɔ pam no na wɔayɛ dɛn adidi? Wopam wo taxi driver a, wobɛyɛ dɛn na wadidi? Ɛyɛ wɔn mu uber, wote aseɛ? Eti galamsey one, yɛahemfo binom ayɛ nhwɛhan, asɔfoɔ binom ayɛ nhwɛhan. Ɛda wɔn ahu sɛ nkurɔfoɔ sɔfo bi kɔ gyina nsuo ho bɔ mpa yɛ sɛ Nyankopɔn mmoa na galamsey sɛ na yɛ asɔfoɔ. Wohu saa adeɛ no? Ihu. Hɛ, sɔfo saa na John the Baptist bɛyɛ yɛ nka etwa ne ti. Tell your minister, tell your king, tell your president sɛ deɛ ɛkɔ so no ɛnyɛ ankasa na wafail. If you fail to do that, it is ungodly. Holy Spirit na ɛbɛka kyerɛ mo naano no a mbɛka ayɛ no, watu kɔ kuro bɛɛ so, ɔda so wɔ Ghana. Speak like a man na yɛ akokoduro na da a yɛbɛ heaven no, wɔn a bɛka sɛ tie Honhom Kronkron, wɔn na ɛbɛdi kan wɔ hell hɔ, followed by people who are wɔn mu a ɛyɛ ahufoɔ ɛna ɛbɛtɔ so sansan na adwamammɔfoɔ ne akorɔmfoɔ no aba. Aba akyi. Mo apirisi adwaman a mo nso mo ohu. You can tell your president sɛ galamsey no ɛnyɛ nti wɔntwa so na ɔna ka yɛ. All right. Thank you. Eti mɛda mo ase, Nyame nka mo ho na ɔmo mo ho Yɛbɛba ban. part two. Eh, eh, mo wɔ mo wɔ no volumes wɔ ho episode. Ah, part 2, part 3, part 4. See I feel. Ti ɛwɔ sɛ ɔne yɛ kasa. Ayi, yɛ Nyankopɔn nhyira wo. I mean, we've enjoyed. Menim sɛ o nkurɔfoɔ bebree wɔ hɔ. NDC foɔ deɛ ɔmo kan ne bebree. Ɔmo nso pɛ w'asɛm. Ɔmo pɛ NDC foɔ ne pɛ w'asɛm paa. O so menim sɛ mɛ manka nokora no mewu. Ayi ayi ayi. Me na meka sɛ da mewia aban sika. Na sɛ aban yɛ nkumi a ɛ Nyame yɛ nkumi a mɛsom bosom. Wate sɛ obi aka bi da? Dabi. Obi yɛ bɛrima a ɔnka bi nchallenge me. Sɛ Kusi Boafo na ka wei, me nso meka bi. Sɛ da paa obewia aban sika. Wote aseɛ? Nyame ankunu a ɔbɛsom bosom. Thanks for watching. Like and share the video. You can also drop your comment. Please don't forget to subscribe. Click on the bell to turn on the notification.